Some of the doors we are da Siama wa Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, and also Ewa Bono Epo FM and Kranza, Bebia Ewu Ediamamo Sunyane, Aya Sompa 98.9, and some of the doors taxi drivers, trot drivers, Pragia, private cars, Ahodo, Fiemu Kankwenu say, a human mountain, so a teacher at the Mamuyamin Shramopa. Yenuanum Information Centers be Bresus Kremua, and we were then some no Emma this year, AD Akoniaba. Krata 10 every omampani atranye ebai ya efa yewura domolevo ho na Supreme Court edin sembia babonten efa sasam no ho National Youth Organizer Edema NPP amanyokunu na B watoto nsembi ediama kane Asen North Mrashe Bedwani General Secretary Edema Ghana Registered Nurses and Midwife Association Dr. David Tenkran what say ma aban no nhyase no ma ne nwie kra Yebeko epoye mantem mentime ho sibi asori anam so ama Langards ene Ochiman Lands Task Force e de sieni ankasa Owura Awal Mohammed wania Waton NPP amanyokuo no ensam magana foni wiase nyina atibi no wopani otimu akotini repa na awia yi yene no bedin komobi ye maame no madwadefo mo so amedwam ekirem se MTT yumpanyufo bi ediomani etieti omofa hodie so ewo kromu ha Asante mawura opemso akasa ediafa antoa sade ensam esikoye no na ka ho bi ma ukọ emrase bedwamu ampanifo bebere nso akasam bi ediafa ho ma empo ena no poma hina dubuachi edi nkomo no ensam pi ewa kira yede bremu wene nsama hodo pi na busua na wi de besomo se Sompa premto break asebo awia yi woti yenka yeda wase yama wa ha yemfa seda ye womu ema aperitivo 5G ena mizo aperitivo 5G ena mizo no eya no ne aperitivo no so sa ena 5G no so eka ho unya bia una wokro na hoode ne nko a dwumadie bia obedie bia no to nsafre nipa no mre obi eno ano no na awia yi mekanfo de ma wo seta no so patrapa new site ho eho na be herbal clinic wo yare bia abe etu ase honhom fam ene honam fam na unim se upe internet abetimi aboa wo na watima ye adwuma no a eye cloud internet omo say how can the future wait the future can wait a top high higher woni ye nuanom Love FM and the enhwene Sofalai alignment higher ya Bolivia enterprise ehon wo bo ya waka no no wodi nuane nu ahodo pi ya eje ni padua no siye siese ni padua no wo apomode kwa so berepam ye be kira wo ho ensem so wasa ba clinic ni wo se yan kan kira wo enti wo kasa na abu na wo de number bi no wo yiri se bibia ye boko ni ma wo de bra na ye nkire enfama wo hwem skum janse ho no a ana pesu barakese ye butu ho ya ye bo adwuma wonim se Tabita clinic wo se yan kan kira wo se enti wo diabetes no wo prostate no wo kidney ene ne ma keka ho no ebekun o ba bia wo na ebekun bra ne ntu ase enfama wo wona dawroma ene atena se a ye den sam no ebrɛ na na kwabra kese na afei akua bo achewa asampa etia afei ensam no nkyeremu no enie krata 10 efri omampani atena ye ebai na ebra krata no ba yensam twerofo yensoso yensa akabi ne nyina no aye wura yawo demolevo na ebra demolevo krata no eba bonten no ena Supreme Court nso aka nsam bi ede afa ho na muntie nsam a Supreme Court aka ede afa nsam a ya eye krata efri omampani atena ye kire se ye wura demolevo on tranchan efri sa nimfie no ekwa nimu ene ade a na Supreme Court de asam no eba ye no ena mpanifo pi wani ya wonim di ewa amanyosemu wani ya wonim di ewo tumi mu wani ya wonim di ewa amamuo mu ene amambere mu ne ade no obire frase ya wo kyerɛkyerɛ nadwen ɛkyerɛ sɛ ɔmampani na nado dankwa akufo ado atara yɛn nsɛm a ɛba yɛ ɛfa owura domolevo ho no asɛm no esipai yɛn klase saa na asɛm no kokora baabi asɛm no sie no de dabi sɛdeɛ Ghana yɛ dwumadie no yɛ wa mamara ne nkyia ma yɛ fɛ ne sɛ constitution adeɛ bia yɛbɛsi wɔ Ghana ha sɛ bia no saa buku no bie mu a ɛwom akwai sɛ twerɛ kronkron no ɛnkwa wom ɛnomie wom ɛnhyira wom ɛna bibia ɛnso wɔ mu enti sɛ ɛkɔba sɛ ɛba saa no a na ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen yie paa sɛ moba kan na mo asɛ no nso a
empanifo maako enan na etenase efa saa ensensam no eho ya opani ya na odi animu eye Justice Doche ana odi nsam atudwa na empanifo bia etena saa asem nsam beka na mo asene nso a efa domlevo asem no ho no eye owura nene Amegachi ni Asikote Loveless Johnson Amadu Tanko enwuma suamu obemfo Harrieta Mensabo nso ene Emmanuel Kulende na omo nyina etenase na mo bekai na mo asene nso a yemfa wonko akire kakra ebra covid no eba ye no ne nyina no na aba no pese da bi samanfa me na ensi fom na manfa niema anwu akwamu a mahwe ye bewi akire no na me manfo nyina etene nanom ewo ense do ya kire se be ye wo haw ene amane yie pa ne science aba no de nsese ye gu akwamu a na ebi no eye se ye behwe na apomden kwan so ne ade no ye betimi ate ye ho ne yetimi agina benane ewo covid ebra no mu ne nyina no eye enseseye na esidan ena mpanifo etere se omampani na do dankwa ekufo na tenaye ede krata aba bonte a etere saa ekuo bi nso a ede anu atom ya etere se asemu omampani na do dankwa ekufo na tenaye no de aba bonten efa domelevo hu no enyenyenyenyenyenyenye emu baako eye Center for Democratic Development etwadetia FN CDD Ghana Integrity Initiative GII Citizen Movement Ghana and Africa Center for Energy Policy. Omunyina no eyade a eka ho. And omunya baako ya waka ho eye Parliamentary Network. Omunyina kyerɛ sɛ omampani na nado dankwa ekufu ado. Ne krata ye free na tena ye ho aba efa owura domelevo ho. Sɛ ontena nkyɛn no no kure ne krata no mu asɛm no semperifo gitumu a enya de sɛ eyeye. National Youth Organizer Edema NPP Amayoko no Yera Henry Nanaboachi Nanabi no no and what to nsem bi ede amane Asen North Kanemra Shebedwani Yera James Jachikwesin se by election a wode behhehye so e wa Asen North na be yanko wonyina nchenkora emane fa ne ho embefore by election mesane se Asen North fo aya hobo so wode akonya no ebema NPP fo Obanfo bekaya nanu adai de bedam se Supreme Court ene abasum ko bi e wo ho egitu mu se Yera James Jachikwesin mrahwebedwani na wo ye e wa Senate no emramu no entisa enutine ho abehia se wo de sa by election no ebehhehye so na pay ya na bi ne ye twetwe nkomo no ene wo de sansem we emaye honorable president national bushani bi tia ontume NDC lebetumi no kra ni asem we bae NDC for en hama papa we akọ social media e mo abon ne bra for Canada 45 years enye we ne bread kan ya obepese obe MP no aba mpede minu so ni nyina no na mo disqualify no because mo say okuta passport wa ha okuta passport wa ha ni nyina na mo disqualify na no oba ye eye NDC MPs ni bi esa receipt petition e de ko ese no eye papa yon sem fata general secretary ne oye chairman sisi a wanfi obunani guso na papa ko ye high court actually asia kunya akase on sem fata ni free eye ma shebedwam o ma he high court na me di mu tintuman pa lawyer for na court na ka ho bi e o keep court NDC never showed any seriousness. What you say? They were not serious about protecting the interests of honorable Jachikwesin. Near the kind, Adawudu never show case. No buy or no kokwasa, and also no crown to me. And I'm Maliba, only a director of Ligano for NDC Bishomu, NDC for two basing for some money Makoto. The court of Kano see ho. Amaliba Bishomu, and then offer the Kratarium on Fama, court, not others way on fee, not on a judge, Ekuntuka, after no more filings, oh, and yes, I judge, you know, it's less reason be an almost the Abasi and Sajaj. Oh, man, Malibana answered the Katabase is unable to continue with the case. Wow, NDC Ligano. And on Kofa, why I said, Teriwaja, lawyer Teriwaja, be also the Namo by and send some Sa, Saben and Amonum Sa, and one. In fact, the bra, what Krakatom said, almost final written submission crown, they did not file. And the High Court, the Bua Cemetery. On one, as I said, the Court of Appeal. Court of Appeal, they were reckless, they were careless. Court casting with Omunya, and the also Court of Appeal saw a striking assembly out for non-compliance. Nana, and 70 people who are person one, a lawyer from Davis.
Tabria Seminole, the court, a Supreme Court for interpretation, and then the Supreme Court, the Omano Asamapuja. Now, the country America is a mutual partner for the and then the Oko prisoner, NDC Chairman Unkobi, NDC General Secretary Unkobi, Amalibana or no Yasano Basan, Unkobi, a woman, and will be sure who drove water on Bukunamani. A 20 to Nano, former MP for Boko Central, near Feno, Adamu, Draman, second. Yet in the court or no, or ye Britain me, as I UK me, 2012, yet Chenasa, High Court, Yina Sekuna, High Court, Yina Sekuna, and started criminal proceeding. The same charge, the born, Emra, the born, say, or no, was trying to throw pageant and a fortune, and you're charging with. It is the same thing, because you saw some, we are gone and you could under also under oath, also under oath, we are also, and we are gone and you could sing. Supreme Court and Sudan want to say, you know, a High Court, a criminal matter, Omogina, Supreme Court, some so, no one can say, the same thing, and the Musa candidate, and them, it is a OT and this is which here, Omono, or some woman for serious. It is the same thing, now the fiction makers will feed your question, and this is for where you to say, or what them one, or Monkubio. National organizer. National Youth Organizer Edema Sunamanyoko NPP Yera Henry Nanabuachi na Nabi and what to be a money kane aseno of Mashebejani by election no one train ho and fem free home. I was some now home and any aseno NDC constituency chairman Yera Felix and Suchon Komo and watch them say Nipo Munim na Yera James Jachi Quason. Yeah, no. It is member piano, this feels so personal. The national got the MB nomination, the national so decided that you're really behind one person, you're finding consular, your minister. Yes, I'm talking to you now. National communicating, national card in say, as far as by elections are ever back, you say, or not, you're not at the now, or is there be a Kadafia there in Gusiani, and now you're in the party. And I was in it. And after all, prison of the question of or any first person or prison. Prison at 2 4 be a crack down. You're right, I think at a class or cover. Or call one uncle. I didn't prison Nick on it. The whole corner for a Bonidia and I have a house. But only a Bonivia now about a boy. That politics in the officer or the overflow and body so you want to know. So in the Yanko and another money to go to our city park one. Both in very more. One in the good. I don't think I wanted that. And who's in the Wokopiemu ewo ase north ye won finfini mantemu Yera Felix Benefo ene ye constituency chairman edema NDC amanyoko no. General Secretary Edema Ghana Registered Nurses and Midwife Association Dr. David Tenkran ena eka say opani no asam ne say ya na aban ye na adwen say na ni atiche nipa nyina ewo wiase ene say embre bia ade bia emu odu entafredie bia dododie bia beba wo man mu a ye cha wo benya bie no eno de na aban na yinani o na wo de wo ka na se bia wo ne IMF ye nheseye a ye na wo de yani bre ebe so ye nso da bi omo ka kira plan plane ye se bia plane fa se saa de na wo hyase no ma ne mfa makura no be stop no kwan mfimfiri ho no mo a efiri so omo de omo nim IMF bia ade omo nim ye aban se aban ne be hwe na eka bia wode wo mo empo se ye kakra no wode wo na wonim na wo bɔ musuo anase bia musuo bɔ no na wo ye na adwen se o makatua pa ya o mo je no wo bete so de ama wo mo a ene wa hwe aman no wo meda na abutu fi se enya de so o betwe ma aban no kura o matera se sa ma aban no de adi wo mo ache ba ko mienu miensa ene ya aban ne de enti bibia na wo de hye ya ba na aka wo mo nanso ade a ye asi kira ko mo so benya bia tafre ne de da bi David Tenkran. Why should labor be the first point of call when it comes to burden sharing? Let me show government where they can go to shore up the economy. And despite the fact that we have an IMF program, we can still have a homegrown program that will rake in a lot of revenue, which will enable government to increase salaries to appreciable levels. Now, don't forget that as of 2020, the oil revenues that came to this country was about $31.22 billion. What came to government was $6.55 billion. Now, it tells you that our percentage is about 21%. If you strike the percentage,
the entire revenue, according to PIAC, in 2020 or 2022, was 21.22 billion. And what came to government was $6.55 billion. Now, if you renegotiate these deals, which we have to do, there's a template, right? If we don't need to go far, Magufuli, all right, when he came to power in 2017, he renegotiated all deals. He calls his parliament to enact the necessary provisions, 2 provisions to be specific, and he had to renegotiate oil and gas contracts that were negotiated even before he came to office. We need to be very radical as a country if we want to maximize whatever resources that we have. We cannot just allow people to siphon our extractive industry to the detriment of the citizens. So I'm saying that if we double our interests only in the 3 fields that we have, right, we shall move to over $13 billion. We are going for a pittance of $3 billion with all these complex austerity measures. So government shouldn't only look at labor, they must also look at other sectors. For instance, illicit financial flow out of this country is so huge. Multilateral companies that are refusing to pay taxes that they are supposed to pay. So you see, if we don't take radical decisions as a country, we will always go a-begging. And if we want to develop this country, look, when China was trying to advance some loan, taxes that they are supposed to pay. So you see, if we don't take radical decisions as a country, we will always go a-begging. And if we want to develop this country, look, when China was trying to advance some loan to Magufuli, he said no, there are resources in his country. And just by what I have told you, he raked in a lot of revenue and he didn't go for loans. And yeah, a chagu ye for Penedema Ghana Registered Nurses and Midwife Association, Dr. David Tenkurai. Yɛmfa yɛni enkyerɛ ayensua no mansini ne mu ya ɛwɔ epoya mantem hɔ ɛne ama na bɔfo kwabena nyako akopemu na wodi ensem bi achi edemaye yɛnya ntie sɛ Ochimai Lands Task Force ene Langas bi edi aboy nipa ene tua kasa Langas ni tutuo no na Ochimai Lands Task Force nso atutuo kwabena nyako timenka me mohamu akwa aba o me josumi aba me gidi se bibia bɔkɔ de nyakopɔn adom Ade na koso ewo ayensua no mansini ne mu ya nam so ametu akase. No kure nie ubepie mu ewo ayensua ne a nea ekoso ha ne de ni nyina no ene se Ochimai the task force a wate a me ne ekase Ochimai ensase omukɔ apro na mpo no omubɔ ho eban se beye ne pabɔne bia antimi emfa bi wo bra mpanyifo enim ho ebi omo na me ne okase omo ne Lankas for de akokɔbɔ ani a omo atimi atwa na mo atimi achi emu mako enkron asa biom do makopie mu ewo eye apolice for akache na akwansa hene edema eye achimebu akwa nananom atra ankonya ano ono aso na task force no do manim berima esi edu bakwan wo bro ne sentrofo twetwe enkomo no na ochem so saa asase ye we yehwe no moka ho asem no oche hene asaje form wati for panyi aton ede ama adwumako be friend say Rockstars company na amaton ma de da na afei na adwumako no aye krado sempo no on bese asase no omutimi bibi ewo so na ebra mo yamade so mo eba no ena omonya ne tie se abrantie ba ko bi aye na adwese asase no eye ne de no nti watu anamo akwakofa eye task force abegu eye Langas abegu asase ne so a ochem se ompene so ema obi biara emfa asase no enye de dwumede pese odi na me no ka se opanyi amode sombo ebo no ene wura kofi akwa ono na ne waba bonchira betu dwa achem se sa asase a ochehene echem se ono akasa ton edema Rockstars company no osisa asase no eye ne de nti enura dai ena eye ochehene the task force omo hwe ne asase eso no omo ko asase no eso no omo ko no na chese emlaten kentin kapa me no ekase no mususom ye Langas for na na asase no abuma boso eno omo ekoye no dimaya obekate sebe action movie bi kwampo na omo eyi enkowie ase no na chese Ochimai task force let me to na mo aduomo so nkonim ama me no ekase emlante mako enkron eno matimi atwo mo do makoda ne chebi a police se po na omunye twemu fafa ho se be ya sa asase ye ka ho asem no on betimi apa asem no epomese be entie sa ka ne chemi se na Langas ne ye mako edum ye 12 ne momo no omo maka ne timi adwane ya emu amiensa pe ena me no ekase no empanyifo atimi atwo mo na asem obeto dwane ne chebi police command na di enkomo ama mababo ntira beto dwa chemi se no kore se ensembisa bedo monim ama mrante ne so makache ne mum afei ena asam no ombedomo sukwaye hwemu ehu se ampa ensama Ochimai task force no e kan so no krobi ewo mu ansa na so beto na mo bi ho omo atimi atu
Kwabena said the worker sena etuototo na koye se action movie no. Ebi kan obi ana. Nyakopon adom eno ensi nya de etu no eka obi bia. Na wetime ne Kofi Akwaya atwetwe nkomo. Ya ne Kofi Akwa atwetwe nkomo na Kofi Akwa de o chem se ono asase no ono so ene de daada o kire mu asase no ono so ene de daada ono po de se bi wo so wanto ono no se ya busua asase a ono asase na ene de daada nti se o chehene ene wo babo tira betu dwa chem se o cheman de na ni to aton e de ama Rostars company ne de a ono de oni hwe obeka na mmom no se za mrantie na ya chomo no oso mo nya langas eno no wedi ababo tin ebe san tie wo ho se emrante no mo nye langas ne mo mo ye emrante a o mo ye adwuma ama no e wasase ne so Kwabena komeda wase ma memfa wonsi hasei Abusuama ne bofo Kwabena akon wakopie mu e wapoye mantamu no bo nsem yini na aboa e de besom ye ye ko ahoma no so na ye ne yenua be ma Awal Mohammed akodi nkomo wani a woton NPP amonyoku no ensem TV so delbon kratamu radio mu ne ade opani no ono so di mu akoten yire pa na wotre se enye yisi no nko a enanya yenti na no adi sem yie pa awa assalamu alaikum wa alaikum salam minua na apomote sawa nyame adom na wo so e nyame adom alada ma yin na ye ho ye pa wotre se enye yisi nko a enanya o aban nwumaku ahodo nyina na enanya wadaro ma ye pese ye tin sam na se yie pa yo o hwa eye letter baako na e free the deputy chief of staff Aduamwa Bossman and a core public services commission say ye senior managers omoye empenifo a omoye adwuma ewa ban mu omunyina na ye kan say ye pe omo CV a public services commission and a letter no core a free public services commission and a core every state agency, local government for Ghana Health Service for Ghana Education Service for almost every single abanye juma bia and paying for more senior managers NSC obi amfane CV and submitting Oma Public Services Commission na Oma for the presidency and no na ye letter no so a mischief and for a person mo player or mo cancer president to say Yamfa Adianembra because the president didn't write to any institution. One trauma institution bia or throw letter no at the Coma Public Services Commission. Obibia fan a juma in the public service bia, including electoral commission. No, I was say uko public service na ukoye interview no almost certify or answer and what timiaye. Intina enyam from subia nipana utia o can say fa usivi no ebra na menhwe. Inti enyam fumso bia na obia ya ye kan se ebia easy for nkwa na ye agi o mu CV inti agi o mu CV a eno no e kire se ye pese o compromise adwuma o mu ye enya no kre obi ntu na anamon kwa obi nto na akokɔ be de kwa ansa na ginasie bi be ba sei no na me se consultations ahodo akoso ne ade the motive behind the saade we na ne sai we no presidency and the request in by presidency fa edge request na omo nsheda enchre di ntia omo ye omo edge no through public services commission for instance board direct and as a board chair for Angel Broadcasting Corporation say almost every single presenter in all the Angel group of companies biano emfa ne CV and submit money HR na emfa mbremi very important. Policy directive started from cabinet, started from the presidency, and started from the cabinet. Inti untimi enchre yese fabra and unchre ebia ye directive say ye juma we and say ye juma we nipa na utua wo kan say fa osivi ne bra na yenhwe ye staff rationalization again corporate governance accepted staff rationalization in ekeka ho inti emfumso bie ni de si ye no omo pese omo play mischief and say omo eye bibia e kire se ye pese ye kire easy adwuma omo ye no ye say submit CV a obi anka say ye director say ye adwuma we and say ye adwuma we nipa na otua ho ka say fa CV bra na kanina bo mfa koma we HR na onfan ma public services commission omofa wa adwuma on behalf of government of Ghana no na ye mfambra ye presidency for onward movement to cabinet na take a policy decision on this government in this country.
mfumso bi anya enti ha no emra no betimi ahye no kete sa wo so wode ba na emra bi ta chiri sa yes obi akran kan say we friends we hu mfumso bi awo because letter no first letter na a true free presidency no started on the 5th of a year August ya May ya ena obia comply on the 26th obia yewi enti enene na ansa na obia submit ni de wie but in there ya we ni pie again the letter na EC HR no etroy no was the president say yamfambre no abra enye president na o de letter no e koma and answer all these CVC no come or the Public Services Commission, even though President Office of the President requested Enya Kufado as President and a Cancer Fabra, a Office of the Deputy Chief of Staff and a Troy said Omunya Bibi at the presidency. So enunti na anopa enemy can say Oshe letter no any say President Kufado say omwia mpanimfo nyina for mu CV mra and make us nipa no o ye mfumso say all kinds of president say intro because president throw bibi an come easy and penifo bi ni wa omo presidency omo throw bibi come easy say submit o CV the throw come public service baby a ono fa mu a obeye adwuma e wo easy no article 46 of the constitution no say in the performance of their functions so we are neutral they say we be fan CV bra say any performance of his function to say be a what as presenter na you can say for CV bra bibi ni wa say questions now will be some member family adwuma wo ye no menye ni stay ne keka obi anka ne sam wa yenwie nkomo no sei eba ye what enkomo a political commentators ni bi eka na obe summarize ne say yes omo eye mfumso because me mfa sa omo mfumso no ye de becha omo because ohwe Professor Bosman ensem na okan na ofa letter na say internal memo na EC for edikoye no enu nko na ogina so edika say president eji omo TVs edi aye bibi omo nim dia ode beye ne keka baranka ohwe letter na Bosman na say yes we Bosman no na our deputy chief of staff no extra command public services commission share letter na edema public services commission say omo so enshare no anka no na ohwe ya anka minjini so be samfo so be ka say the trust internal remove from the EC no mfumuso because president enka say or requested presidency enya Akufo-Addo nko a chief of staff or vice president office or and offices be bre ho nti say deputy chief of staff a troll letter say presidency ehnya the CVs of CEOs enya directors nko CEO bia or public service bia deputy CEO bia chief directors any senior managers and that make us me a senior management member or youth employment agency ye makoma ko 17 ye nyina ya submit your CVs so then idea ya submitting last week a problem any esan letter na isi penino e de ba ya o kire say president say mu fam CV ni mra no obi bia obehu bia beka say na president wo gi isi for CV dia ye den na so enye isi for nko a state institution ya organ ha nyina no letter no ekoya Ghana Education Service ka ho Ghana Health Service ka ho local government services ka ho a so obi eye adwuma civil service na oye senior management member ono no kra no was submitting the dada yo salamu alaikum awa wa alaikum salam one year what turn NPP amanyoko no ensem ewiase afana nyina no pani odimu akotene na ewia yi yene na disa enkomo no Yansaka obatampa for still love apia ewa homa no so no na kopie mu oboase wester wachire se anne wopese wogina semra hwebedwani edema NDC amanyoko no adehye beka ya nanu ada yebebo mama ne nkrofo bia wo mawie omo ho akohye Anglo Gold Ashanti o makache bebi omudu omudwuma no maye so omo nso betu efoma gudie yi bi ne de bedam sa posifo achi nipa makomako 300 amekowi ase no wayi mu be 48 no maka ne de woguso ya wo toto omano abatampa fosti me pa twa wotime nka me mohamu akwaba wo ya medie me da sese afra won so wagye yeso me so me da sese mo frɛ me sede asemi eda wakoma so no minim se wodi akire pa na akosi sen me da se edikan me jemre achia motiefo nyina ne bebia mo fidi pon no ekeka bia
Andrea, Newahana, one of the radio stations, Nite say, Yache, Nkolani Biako, AGA concession mo ama Yache womu. Afei news a yɛtete yɛ no 14 akɔlapse ne baako koraa ewu na afei ayɛ ayamhyehyeɛ san sɛ ɔbaatan nti metu anamɔ ɛna anamɔ nso sɛ wotu a wɔ sɛ wofrɛ sɛsɛ ndc yɛwɔ opposition nti ɛwɔ sɛ wofrɛ mpanyimfoɔ a wɔka bi ɛyɛyɛ meme wɔ west ɛna me nua honorable Samuel Aboagye nso wɔ east nti bi kan frɛ wɔ no na mefrɛ no na wɔtu kwan nti ma mefrɛ me regional chairman honorable Augustus Nana Akosi Andrews so na mekra ne sɛ na mekɔ akɔyɛ no wɔse na kɔkɔhwɛ wɔ mo ma me nti yɛkɔkɔ duru yɛ no na the first thing I want to yɛ no mefrɛ the district chief executive honorable Faustina Anisa because ɔno east nti mefrɛ no na kyerɛ hɔ no nso no ɛha adwen kakra ni enyan kakra mrantewa na akɔgu a ɔmo demand the rescue and freedom of ɔmo nkɔfo ɔmo nuanom asɛbi ɔmo akɔ NDs and AG ɔmo concession mu nti na wɔsɛ yɛdwodwo mranteɛ no akoma na yɛtumi ɛkɔ honorable Faustina Anita hɔ na yɛne ne bɔ anan ɛkɔ Kodol saa na yɛfrɛ no Kodol ɛyɛ baabi a AGFo aman ne dada a ɛwɔ hɔ dada ansa na ɔmo kɔ the new place nti yɛbɔ anan kɔ hɔ yɛkɔhu the sustainability manager in terms of security yɛkɔhu no ɛna yɛkɔtɔ police yɛkɔ ne police car ne yɛtena mu tutuka police commander ne car na yɛtena mu na yɛde kɔɛ yɛkɔɛ na kyerɛ sɛ deɛ yɛte na abɔnten sɛ wokaa sɛ nnipa 300 no na ɛnyɛ 300 na yɛkɔdu no mu de nnipa no bi almost 43 yɛkɔ a mea remind nnipa 10 dada ansa na inside hɔ no so na bɛɛ sɛ nnipa 35-36 na ɛwɔ inside hɔ nti ɛnura ma yɛnnuanom galamteefoɔ no ɔmo bufu yie ɛma ɔmo yɛkyerɛ demonstration bebree wɔ Boase sɛ ɔmo ehia ɔmo nuanom yɛma ɔmo bill because ɔmo hu bɔne a ɔmo ayɛ ne nyinaa ne sɛ employment situation a ɛwɔ kurom ha no ɛyɛ very poor youth ne ɛni adwumayɛ ɛna yɛnkan ho sɛ nyɛ pen nko a ɛnidi ɛne sɛn sɛ yɛ ɔmo agye nanse yɛ na ɔmo bie a training center for the youth but training center no sɛ nipa no ɛbɛkɔ training nipa no na ɔbɛtua 4,000 5,000 6,000 minia ebi no hɔ a ɛbɛyɛ dɛn na wakɔ akɔtua ni no nti no yɛkɔ Kodol hɔ no na nkɔla no aka no na wɔ sɛ yɛsan ba back bɛhwɛ because ɔmo so ɔmo mpie ɔmo bɛpie a na ɔmo nuanom a yɛdi kan kyerɛ ɔmo no yɛtumi ama ɔmo bill ansa na ɔmo apie nti mene ne nua Faustina Anita gyaa hɔ ɛna yɛsan ba back to the police station nti ɛne honorable members police commander Obuate Central Police Station for any Tutuka for police station for ne the regional police commander the Kwai or what the Kwai and no na che se koye adwuma etini ma assembly man for so be boy etini ma ye money bill sese no mo beli omu ni na say ebi da sugu police station ho me no kasa yi de enu ano ebi mu ka Kodol hɔ ɛyɛ underground hɔ nkyɛn nwommerɛ bɛsɛ 8 ɛna yɛ no wɔn kasa ya ɛna wɔn bae ɛbɛfofo buses a ADA provide ma wɔn nti no sisi a me no kasa yi deɛ in fact yɛyi 38 no yɛwɔ hɔ a na yɛhu sɛ different people kora wɔn nka ho nso aba baabi a yɛyi wɔn nuanom mu kuta nsuo ne drinks adan a ɔmo se ɔmo ba de abrɛ wo nuama no mende na ani nya fe bi so ɔmo fa ahefa ne bae na no so akɔyɛ different thing altogether and
ọmọ do ọmọ nyinaa aka aka ho nti me no kasa yi deɛ enipa bɛɛ 45 to 50 ɛna ɛwɔ bɛfae police station mpanyinfoɔ bɛtɛ mo ọmọ nyinaa bi. Timamufoɔ na da so abɔ dɔmpem ɛwɔ district police hɔ ana. Pepa cho brabiem. Timamufoɔ no nya ne tie so ɔmabɔ dɔmpem paa ɛwɔ Obosi district police command hɔ mo da so wɔ hɔ ana so obi akɔ ne fie. Oh, ɛnna deɛ sɛdeɛ fosila afɛtɛ ne yɛn nyinaa yɛn nim no yɛpɛ asomdwie ɛbɛyɛ asomdwie bɛba Oboasi west nti ɛnna no deɛ Nyankopɔn adom polisifoɔ no boa yɛ assembly members boa yɛ who be identify nipa wonyi nipa 5 a no yɛ ha ɔmo bill nti no akɔnya bae ma ɔmo nyinaa with the exception of 10 people ɔmo di kan do ɔmo bae a ɔmo no I remind you ɔmo a mo 2 weeks time na yɛ ɔmo bɛhwɛ deɛ ɔmo bɛtumi. Mede wo si no ebi da so hwɛ amena ni mu ana. Onyankopɔn adom amena no mu deɛ obi a ɛhyɛ mu du ɔmo nyinaa pie. Okay, yɛda Awurade ase. Maame first love nyame hyira wo paa sɛ wogye brɛ ne yɛkasae. Onyankopɔn so hyira mo sɛ mo frɛ no. Obosi west mmarahyɛ badwani ɔno kora de afɛ na wakyerɛ pepa no sɛ ne mu odu obetimi agyina sɛ mmarahyɛ badwani ɛde ama adehyia wɔ hɔ NDC amanyɔkuo no edin mu. Ya ka mo sɛ wi apram to brɛ kaseɛ na egu so a yɛde ma wo Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 ɛno ɛwɔ Bro Apoye FM Nkranza ɛna ne mpata mu woba sonya ne so a Sompa 98.9 kwanya akone ne dɔm so kura mu wɔ hɔ a yɛde nsɛm no ma adehyia ya edi akɔne abaye yɛmra asante mantamwen ɛna no pai ɛna wote sɛ ɔmahene wadubu akye na wɔne sɛ wokɔma nhyia efikasie mu a wɔpani asɛ ba abakwasɛm tete adoma nkomasɛm ɛne ade a wɔkyerɛ ho ade na wɔnim mu ade yie paa ɛyɛ teacher wɔsɛi bonsu Safaka Ntanka wɔna na yɛne no edi nkɔmɔ ɛyɛ bibi asante mawura akasa ama waka ɛde ato adehyɛ nyinaa ma obiara ate sɛ wodu ani kyerɛ mu ɛwɔ Antoa nana ya wɔte akunwa no so nana Kwame Ogusu Agyeman ɛyɛ wɔno ana de akunwa no ma no wɔn santra nkyɛn bɔkɔ ensam no akɔkɔyɛ bebree ama obiara ɛkyerɛkyerɛ mu obiara na menka ne tenten bia yɛntie teacher bonsu Antoa ne ato no nsaye ɛka sɛ obi ato no nsaye a kyerɛ sɛ wobɛdi adeɛ no yɛde wobɛsi akonnwa soɔ no wosaa kyerɛ wo manfoɔ na ɔmanfoɔ sae akyerɛ na ɔmanfoɔ adi w'akyi na waba ɔsampanyini hɔ ɛhɔ so waba abɛsa kyerɛ sandeman na nsaeɛ no nsɛm a ɛtuufo ansa na wabɛsae afotuo no bi ne sɛ wobɛdi ɔman ni ɔmpanimfoɔ a wo ne ɔmbu ɔman no wo ne wɔ mo nyinaa bɛdwene abom ansa na wayɛ deɛ wopɛ sɛ wɔyɛ biara wɔ mo tuufo a na afotuo no ɛnam amammerɛ ne amammerɛ kwa mu a ɛsɛ sɛ wotie ɛtuufo wie a na wo aba bɛsa frɛ mu saa kyerɛ wɔ mpanimfoɔ sɛ wobɛdi ɔman no anim na ɔman no a wobɛdi ɔman anim a wode nokorɛ ɛne anidie ɛna ɛbɛsom ama ebi aka santeman sikadwa deɛ ɔte sikadwa soɔ ɛne santeman ɛnti wokeka saa nsɛm wɔwie na wasan aka sɛ sɛ woantumi anyɛ saa ɛne ɛna wato nsa yɛ nti na kyerɛ sɛ deɛ ɛsɛ yɛde yɛ wɔ biara sɛ yɛde yɛ wɔ na woba no nso wo nananom bɛyɛyɛ papa a wo nananom bɛyɛyɛ na woba bɛtoa so nti woantumi antoa so a yɛnyɛ ɔde yɛbɛyɛ wɔ sikadwa ɔsantehene ɛne santeman ɛyɛ ade a ɛbom baako woka baako a waka ne nyinaa ɛne ɔtena n'ahemfie hɔ ɛna sɛbe wɔhyira ɔsantehene yɛka sɛ obi hyira ɔhene a ɛne sɛ wɔka nsɛm a ɛnimu ne nsɛm a ɛmfa kɔɔ mu ɛne nsɛm a sɛbe yɛntumi nka nkyerɛ deɛ ɔne nam abɔnten koraa ɛnti saa nsɛm keka no ɛna ne nyɛmfo nyinaa tuu no fo sɛ ɔnyae deɛ wɔyɛ no na n'asɛm nyinaa ne sɛ wɔnyini nti wɔde obi esi ɔno ne naaso na saa nipa no aba bɛyɛ ɔno dwuma a ɛsɛ odie no nipa no aba abɛdi na kyerɛ sɛ ɔno deɛ ɔyɛ ne sɛ ɔne ne nyɛmfo no trase adwene ɔman no ho ɛbɔ mu nti deɛ ɔde no bɛsi ne naasoɔ no ɔno ɔbɛsan location ɔno na kyerɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho sɛ Antoahene ɛna ɔmo sɛ dabi ɛmfa no kɔɛ mu amammerɛ kɔ aso nte sɛ akɔka kyerɛ santehene ɔno a wɔde tena ha na deɛ
wo open so ya no susu kire no se ya na wa ye o se kine ne ha sabe nya do a chiame anase o sande hene ono mi na me kofa no free akomu na me de na ba ye so kire se na na titi no na na yes so yes no ka hu se wo ye ma santeman so na suma wo ye wo na adu tumi ye enna nyire chi no ko ba ye nso a santema da wase ya ma aman ne na de na sisi akokoro waso wo santema ma tumi so timi de na sisi akokoro waso santema ne komfo na che o ade bi aye puduo no nipa ahimfo nan pe ene wo bi wo santema mu ye so soro sebe adantini kura o damo kumasema mu no wo no o sese wo company fo pa kasi e wo mu no ya ye wo nyina wie na se wo ene wo pese o kire se wo so kire sage nsɛm a sɛbe ɔkeka ya etia santeman tia sante unity sikadwa no na ho ɛna yɛse saa de a wo ba sɛ ɔbɛbɔ sikadwa ho ban wo ba sɛ wobɛdi sante hinini wo ba sɛ ɔbɛsom santeman nti wontimi nyɛ wo anso wabie wano akasa wabrɛ de a ɛne ɛna fa kodwa no to ɛne ya etwagu yei yɛfrɛ no teacher ɔsɛe bonsu safo kantanka wokɔma nhyia fikesie mu a amammerɛ ne amanne abakwasɛm ne adeɛ wono na mpempi no se ekire yeso ekɔ no ho na wɔkyerɛkyerɛ mu di ama yɛn yɛma menom ani anuanom adwadifo mo so amedwom asante mantam ha ya ekire se motor traffic and transport unit MTTU for e de omo fa kwan bia omo ninje ho kra wo kyerɛ me na ahomache be no nan ne fa omo ba adwanim so omo ba ye adwuma no omo be hu se wo pagya canopy bi e de asi ho ne se be ha omo nti omo ma canopy ne so e de kosi sikakra bia bi e ben ho no mo no ewiem tete kakra no na security officer wo sikakra bia ho so betam canopy no e de kosi be bi adwadifo no eyo omo adwuma no ene eto aso sa taxi drivers fo ne be fasi ha na adwadifo no so be si ha enam so mo report asem no e de ma MTT mpanyifo no mu bedru ho no adwadifo say ekwan a MTT fo no e de omo fa so no enye nikanu nti omo boboye amane ahomache no ye ba ye no ye ba be 4:30 ye ba na canopy sie ha esi ya nimu ha sei e na ye pagya canopy ni free ho no mo ne ye de kwa na ye de kosi bank na nimu na bank fo no so pagya be si ya nimu ho e ne ye gya ye kyerɛ di ne ye te ho no mo ton ya de enti taxi drivers fo no ba yi so am municipal fo no de station ye dwa nimu ama taxi fo so mo fanye station enti nipa ne na ka ne ye nya ye ho twable kura e fa nkrofo na nso hwehwe nkrofo ne maguni ne adava fo ne ko enti adava fo no so ba ye no no mo si asi o mo kwan canopy na si o mo kwan ana wo mo yi canopy no mo tutu gu fam ana ade kye na ntozi fo ne ba ye no mo so frɛ MTTU panyin no ono ba ya wo so obi ansesa ne niam anko na wo mo meton wo mo ntozi ne yesi anso yentesa anko ye ne sa no pa me ba na de egu mani mu ha na mbisa mai se na ho ahimfo na de begu ho mo se efitie nra ena begu ho no se ho ma mi hyedwa de mo yan se meme bia ba wo mo hyedwa ba ko de na minim ni dada wo ma ba ha last year menim ena me pam wo mo ma me se wo mo de tent be si wani mu ha obi amfa ha ka amfa ha nipa amfa ha na wo obi a wo ba bia beto tomatoes ni spices na me ba betena ha sa na wo ma bonyum sa me so me wo problem wo makoma mu enti wo mo bonyum sa da no men na gisa me call hospital de enti na ya twa take ti nya adwade enti ya be pra 2 series eno so wo mo tua ena me so me shop no so wo mo de tent ni be si ha obi angra me ha aha nyina na wo mo hyehye wo mo niama maame ahomete sesi asika ni ho nti wo ba na onya kakra bia na de to aduane di me kan ya wo so mbebo me o ne afrika me efo ni bi na wo maba ne afanfa town guard fo na wo mo so apia na wo mo bo me wo mo pia me na ya wo me ba bo ya wo me na me ba man nka ma boy ni pia free store mo mbebo no na ba ko so akofa sikan akwafa momone sikan e betwa me ba ni tirim ene ho na ne na emu ye den ya kwen na afa die minim de kan wo mo so mo kofa sojafo de hu ya ne se ye hu ya ne se wo mo etutu asa tutu ade me si ma wo mo maso nkosoro ba ko ka kire ne se wo mo ba ko mo me esa no mo drin ni ho eni wo mo din ba ko mpia me obo me a enko ba bia na me se enko ba bia ye behwe yema menom adwadifo mo so medwem omo sem ne kotie no mo kyire ma adwem ho akye dada obekofre MTT fo so mo meboa mo a ase e bebro wo mo ani na jasa koya reho sempa
Ya tun kreta una ya ba Sompa 93.1 FM sunie Sompa 90.7 Sompa 98.9 ya tun kreta una ya ba call and some from Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne so da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana nko na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi bia a content term so dem out say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esuni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demand ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada or how bia sane atie bia ya so no the amount what to me akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a kwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202-699-110 ana 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa. Yada wase na yama wakwaba ye ko ensam fofurumu. Ghana fo nyina be kai na mo asene nso anopa no na asam no akwakoye huhu. Ne nyina no se enwoma suamu obemfo ama ata edu. Wo yobi a say yen churo brofo nto hopa na brofo no enkasa na yen fa nso adwene yen ka adwumom na me yen nwoma fua na yen kenka mante ase nwom na enya abakwasam ho adwuma tetesam ne mpaninsam ho adwuma de maami ogina brane yie pa ye maami ama ata edu nwoma so mu obimfu yi wo ye obi a Ghana abakwasam no se ka se yen churo nwoma woni a wonim de na otimi di wona adwene mu fan ni adwene mu do churo nwoma na ekasama bibiman kasama ma etira brabo ni da so ni abrabo nyansa no mami odimu akutire ye pa na awiraho samu ayensa ka enana no pai no a eyese ebretiem na ye mami yabrewa wodeda kakra na se ne ho hyeda mfa no ase woda ye wachela ala bisa na mami ase ne mami ampa wada chei ye ma no so ne kwa yara sabia anchekura ena mami ejemu na abusuafo de krata ababontia krata no mu nsem bi ena mebekenkan ediama wi enwoma suamu obemfo amata edu abusua enam afidikasie iso ene krata yi ansamtrofo nsanka bi so se Ghana fo nyina se nokura nyame anim nie wo mo ade nyina ene wo man Ghana ya ade nyina nwoma suamu obemfo amata edu edaya wansore ayrohusam yesi ewo enkramantam no emu ade ma Ghana fo bebre ni wiase nyina eni mami eye nabakwasam ene na bibi nsam a ya wotade na di ewo ne krata bia wani beboso mu ne saye nti abusuafo no ekere se ebre ya wode be ya yie no enya enwuru ho na emom no omo bo Ghana fo nyina amane se ade we na ato wo mu ebiomu nso omo sre Ghana fo nyina se enye se ebia omo mpese bia obia beba fie ho na emom no sade be na ombenya kwan atoto nema baako mienu miensa bi nti no wombe sre se sade Ghana se ade to obi ani ye nyina timi kofie honom na ye kwachia omyam ya akọ ni ade no omesre Ghana fo nyina se no de omontwentwen so kakra nsa kopum se omoa be makwan na ade bi e woso omoye no omatima ye sa abre no so duru a omobo Ghana fo nso amane enwoma suamu obemfo amata edu ye ka no ho asem yi ye wo no no ye man Kristo mu edin Christiana ama ata edu na ne ho asem kakra ene se March busum da to so aduonu emiensa afe apem ahankron aduanan mienu no mu no ewo abiaze ya eno ewo Saltpond ewo emfimfiri mantam ye maame no eyade a wo se ne suku ase no na ne ti adibua ne yie pa wo yade ase wo ne mema ehia na omu sia kan ewo enwoma suamu a
wotimi ho sɛ yɛ maame no agyina brane ɛwɔ n'adeɛ bia yɛ a wɔyɛ mu empo na nipa bebree esusu sɛ ei na wɔbaa yɛ wɔnim nwoma sɛ deɛ ɛbɛyɛ dene sɛ bibiman sɛdeɛ wɔ maame si agya yɛ hɔ akɔ no yɛbɛnya obi a yɛbɛtumi ɛde na si n'anan mu krataa no mu asɛm ɛkyerɛ sɛ yɛ maame no yɛ ade a wɔtwerɛ krataa no bi yɛ sɛ na etwitwa ɛde agye mmaa wɔhaw amaneɛ yɛ a ɛmaa fa mu ɛwɔ afiefie mu enwuma mu ɛne baabi a yɛ mmaa wɔ biara no sɛdeɛ wɔhaw ɛne amaneɛ no susuampidi a mpɛmpin yɛta de mmaa fa mu no maame ne krataa no bi na ɛkasa edi ɛde ma mmaa yie paa ebie mu nso na wɔkyerɛ sɛ ampa abibiman ɛmpo kura sɛ mmorɔfo no maayɛ a yɛn nso so yɛwɔ bi a yɛbɛtumi de akyerɛ bɛma yɛyɛ danso a yɛda nso ɛwɔ amanɔne emu ɛnam yɛn krataasɛm ɛne yɛn amammerɛsɛm nti ebie mu nso maame no kyerɛ sɛ yɛka nwoma paa ne adeɛ a maame no tumi kyerɛ yaa ma yɛhunu sɛ sɛdeɛ nneɛma si teɛ no adeɛ biaa yɛ wɔ baa wobɛtumi de asi w'ani so sɛ wobɛtumi ayɛ no yɛ maame ata edu ɛkyerɛ ɛma yɛhunu yi ghanafoɔ nyinaa no yɛnhyɛ den ghanafoɔ nyinaa no yɛnkafra wei no ɛyɛ nsɛm a yɛ maame nwoma sua mu ɔbɛnfo ama ata edu wɔda yɛ wansɔre na abusua no ɛde aba mo a modi akyi ɛwɔ Facebook live no soɔ no wɔkae book bi a wɔtwerɛ yɛ no sweetness here yɛ maame no ɛna twerɛ saa krataa no krataa me tama so ntraka me kan mu nsɛm nyinaa ɛde kyerɛ mu na kwabena maame kɔe yɛmfa kaseɛ ni sɛ yɛnyina wei so no yo ɛneɛ yɛhwɛ na yɛmfa adwenkyerɛ no ɛmmra yi yɛkamfo de ama mo sɛ anwumakuo yɛ asɔ adwenkyerɛ no mu a yɛde ɛbrɛ mo no ɛyɛ aperitivo no sɛ ɛwɔ toateɛ bi mu saa ɛyɛ nika toateɛ bi mu saa na sɛ obotom a asɛ ɛbrɛ a na mekɔ sukuu na mewia nkwan mu nam wɔ no mo sɛ na hembotom kufu ɛyɛ teɛ bi saa na sɛ obotom ɛdɛ pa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  na wo sɛ wonya bi a wo na wokorɔ no na woanya mizo no bi na woanya 5G no bi wonya no na mmiɛnsa a mesrɛ wonya adwuma a mesrɛ wo frɛ yɛn sɛsi a ne yɛmmerɛ wo bi wo deɛ frɛ number yɛ a mede to dwa baabi a wosɛ biara no Dr. Silas ne abusuafoɔ no bɛbrɛ wo bi sɛsi a baabi a wopɛ sɛ yɛde brɛ wo biara soso no yɛbɛtumi ayɛ no kama deɛ hia ne sɛ wobɛdi wo ho ni 0246 270 221 0246 270 221 abɛ herbal clinic ɛwɔ tano so apatrapa new site hɔ ɛhɔnom na yareɛ bia yɛde kɔ honhom fa no honam fam sickle cell deɛ yɛa ne champion no prostate ne low sperm count ne deɛ keka ho nyinaa no sɛ wo hernia no stomach ulcer ne deɛ keka ho bɛrima wo mmɔden bɔ wɔ fam ne adeɛ ne nyinaa no holy heart wɔte aseɛ na wɔtu aseɛ nso ɛde ma wo ɛnɛ mu yareɛ bia yɛ awateɛ no abɛ herbal clinic ɛte ne tɛ tano so apatrapa new site hɔ a 0243 345 392 0243 345 392 ya Bolivia Enterprise ɛwɔ Sofolai alignment hɔ nom a wɔn na wɔde future light nnuro na badwa so future life zero oat protein ɛna afei nso matabella ne nyinaa aba ɛno akyi vitamins and minerals 23 no 19 amino acid ne deɛ keka ho nyinaa no ya Bolivia Enterprise ɛde aba Sofolai alignment hɔ nom a wɔne multi home ɛna di ahwani mu wonya nya wɔn nua ne nnuro ne bi sɛ no a wo ɛna wo kro no 0246 010 150 0246 010 150 Tabita Clinic nipa na wuawie Tabita sɛ momfa no mmra prostate diabetes wahrawa ne wo brɛbɔ no adeɛ infections ahodoɔ infertility na ɛha wana ugu nsuo na wote yawo ewom usisi ne yawo ya wankasa nkasa wotimi hu sɛ edura anwumra wontimi ne sabi ɔba ɛmforompa ɛbasa na ɛha dwen ɛne yareɛ korankoro nyinaa no Tabita sɛ yareɛ no ekum sɛ den wo de ɛfa bra ebia mu nso yɛwɔ sɛdeɛ sie yɛ adwuma no sɛ ɛhahama ne nubra ne nnua hene no yareɛ ahodoɔ a yɛde sa no ɛna afei nso so no woba yɛde mfidie no bɛhwɛ wo nipadua no awoso wo nipadua no ahwɛ sɛ ɛhene fa no atemakyeɛ no wɔ na yɛatene no ɛna afei nso sɛ yɛtenetene wo nipadua no kɔkɔkɔ sɛ massage no ne nyinaa nso ɛyɛ bi ɛwɔ hɔnom sɛ prostate ne diabetes paa deɛ sɛ ne wuku ada yi ɛne wuku ada yi paa sɛ ɛyɛ free kɔ na wɔhwɛ biribi ama ɛyɛ free ɛne wuku a wote me nkan mesrɛ wo deɛ ɛwitie nie wowɔ Madina nkramantam wɔ ho Firestone hɔ footbridge hɔnom a first footbridge na after atomic runabout no hɔnom pɛɛ ɛna Kumasi Sofo line so alignment hɔnom ana ɔbɔ yɛwɔ takwa ɛna takwa de ne sunwane 0260 19
196219 0260196219 Cloud Internet nie wose bra top I haya woni ye nuanom Love FM ena din hwani mu ade bi efa internet ho bia no ye boa na ye ne kadwua e de ama wo enti ba bia wo bia na ade bi efa internet ho bia no fa number is sia 0244 601 933 0244 601 933 so West Herbal Clinic say wo kasa na bu aye den de na asie akwansia ba na asie anti wuntime nante momfa nipa nimla so West Herbal Clinic wo se yen kantra wo say ye de no kasa mu adwuma de the whole Ghana yetenete ena afenso yare bi a wo de ko ba bi amanfo bi ehunu so maji usika di ni ade se bi a fibroid nom ne low sperm count ne de keka ho sa ade ne de hepatitis abusu akori nyina typhoid nom ne cancer nom ne namu yare ne de ye boni se dwe kura ohwem school dance ha ya ena barakese yesa wo ho so West Herbal Clinic 0243 282 629 0243 282 629 afei adwenkyerɛ no na yɛnsɔre soma sompa nkɔmmɔ embra wakwam entry Paul de na bede esase wɔse wɔte yɛnka na wɔhwɛ yɛn ɛwɔ Same Fashion Center ya kyerɛ sɛ enya Same keto akora ɛwɔ Ashtown na MPP delegate ne de mamu remfi Kennedy ɔhene akompreko Japan yɛnua bɛma entry Paul ɛna ɛka ne sei nana akua moaboate nab ablekuma centra wɔno na kase no wɔse Dr. Mahmoud Baumia Oba ne ten awiai engineer Kenneth Mensah Atta, Deputy CEO of Volta River Authority, awiai Uchawpuse. Munkaila Jonas, odi aba na wo se adia inside carry. Na o koso no to Ghana fo nyina fo se. Kane mampani John Dramani Muhammad lalai. Oso na ye kwara hu na tewani yesansuo befaw. Ono na kan sei. Ebiemu nso de odi ho London coffee wodi aba na wo se efuro se ya kase no efuro se ya sensu a etwamu no coffee ata wo se ba ye nyina ya ha adwuma no a na mo bono ma me ya ko nim kakra na wei asema kwansa wodi aba na wo se adwuma na mo bono de ano odene ho master planner junior kentampo na wo se Dr. Mahmoud Baumia obeba na asen of akunya no de kwambia so NPP amanyoko no na NDC 4 pa omu ni wiase gale no munum nsu wo wiase nyina ombesare ombaye ne tia se do mo ye no ewukumawu no Pedro wa Martina Cruz wo so maye nyina ya hawie yi edase papa wo de ya wo de aba ene no na Mohammed wo de aba na so minim de woni ni edi enkomo de Same Boache wo sa saman kese breaking the 8 ne de se ba omi anka ho de a lalai dayeso ya sabio otopa agudantuo mu faso bia emfiri mu emma Daniele FT yanko yanim kakra MC ya preko message wodi menkan na wiabo abusua yemfansi wiai wote yanka na Sompa 93.1 FM Sompa 90.7 eno so ebietum ewo enkranza bono epo yefam wobasunwane nso a Sompa 98.9 kwanya akone ne dom so esomu ho de hye enso efamu efa nsam a ye de brawo ye nuanom information centers no ye yimu free mu a enye ye taxi driver trotro drivers no pragia aboboya adwumam ekwan ho mo amode hands free ATA ye ka ne agya hwan ye ka ne se nyame nhyiraw MCR mame ya ne abusuani nyina so boy Buffalo Dr. Silas no ene abusuani nyina so ye adwuma ne kama edema wura sante ye bo Benedict kuku a Libya Boga Somwa ana afenso akosua ajewa akode boate so mame premier ni santima aginya tum nanso de de apie de kakama no zoom ne kakra akonta mo ne yo konta da ne ma ho papa kamera no zoom ne kakra ka am say yes good hey yajo akonta juma Allah eni ma jira mu basa ifi akokọ we enye yie na nakwa bana kasi nie na afi ekua boachewa asempa etia bola Sompa nkomo enenso so de ensam ha o fa wasam no bra